Hey, send you said day. Oh, watching me home. You see me laugh and color the man. Oh, yeah. Tongani, do you bet you? Natural some kind of to natural some. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Bena, who pay Biasha, Amansane, Winano baby. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Benedita, Mama Utuyo, Minyawa. Ubeso, Missy Mama, Mama Nanado. Yo, my name is Kojan Kansan. You can call me too, man. Because I'm broken, man. I got me, you know, have a lensi, a Lennon Constellation Jackson, and Kumawood TV, man. How dare you, boy, other former fans. If you know, I'm a slow, come on to so. And fun to be say, Kumawood TV, a hawk, never be baby, hey, and need hey, send you, said day. Oh, watching me home. You see me laugh and color the man. Oh, yeah. Tongani, do you bet you? Natural some kind of to natural some. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Bena, who pay Biasha, Amansane, Winano baby. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Amansane, Yena Yedimu. Benedita, Mama Utuyo. Sando, Uninyamia, O Mamedi. Uninyamia, Udimi Kwana, Udimi Bada. Dawasia, Sado, Iwaya, Sado, Hallelujah. Dawasia, Sada, Sado, Iwaya. Anopeya ya dawasia sado erade iwaya sado sokuda nyame medawasia sado kuma unyame iwaya kuma unyame ya dawasia sado otunyame Uninyamia umayeli Uninyamia unime kwana unime mata Medawasia Sada Aduke Biwaya Esado Ujanyamie Medawasia Esado Biwaya
wase ene so da mo for awurade aye all night session live Kumawo Studios mo hwe fe chichire ba cheye mo sha jubede aside bia mo ne yeye all night jubede no mo som for Sofo Daniel followers of Christ Prayer Ministry International ana awurade ehu yamobo na yesa ba ha e all night ibrahim ena humachi awurade dae eni tire ya da awurade ase eni tire ya da awurade ase minim se tu fie ho no unim se awurade na aye jesi so ma waseda no efro ko awurade ho dwumadie yi e dia danse bebre aba ni bebre oni e bom paye no wa frɛ aka danse aka de awurade aye kaye nkura ye ne hwan e die ne efie na safa awurade ne ku ye ho saa awurade na boy ho ban ama bone fo na nya yen na wotwe bia awurade boy ho ban corona aba nanso awurade de onim ne mba yente bone yehunu owuo yehunu yare a yena yim to for be ya adwe se yeda wase a ensa da hallelujah Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Order for hey. All night session. From you be say ebre na so. Kumawood all night na ya ase. Tashiba for Enkran for Magazine for Libya for UK for the bia ye na ye. Nan na awurade baba ha wo kwan so so. Ufie ho awurade besrawo. Wo so di adanse baby. Hallelujah. Amen. Eniti ya shaju bedi na se. Na ye di ahokeka. Eni tumi di ye, eni ye di adwuma no. Wo ofie na ye de awurade ase, de awurade ase bi. Efi se ka ru se nye awurade pa na abo ho ban a. Anga wo nye obia. Atamfo ne ba wo so. Obone fo se seye. Na gasabre obi yare na kwawu. Nanso awurade amakwan. Se awurade amakwan a wo ofie ho bi one de awurade ase, bi one de awurade ase. Bi one de awurade ase, de awurade ase. De awurade ase, de awurade ase. Wo he bia aseda bread. Bi one Bible say, "Bobo maseda no em na so nche be sade." Bi one de awurade ase, bi one de awurade ase. De awurade ase, de awurade ase, de awurade ase. Awurade waye bi. Ani ebuse na de ka se da wase. Ani ebuse na de ka se da wase. Awurade omaga na ina da wase. Aso eto ina da wase. Awurade da wase. Awurade da wase. Omo na so so. Bi wanu and I was saying that I was saying this idea. You are not radius, the radius,
Today is a special day. Jesus Christ. Adia ba ko a ehia wasase so dipa mu eyenkwa. Onipa woni nkwa woni hwe. Unya japade se den na won kwankura wa. Wo de japade kwa hen. Na su dipa value nkwa ne kura ye no. Se wo dada osore a enya kwa wo. Enya dipa nyina ne koda ye botumi asore. He ni bi mu koda ye. Sisebre ko hebofo emergency. Ebi mu wu, ebi mu so ebre. Na ye de na wo twi bia wale de ye kwache. Bible say or the fourth to tell you nipa. Ano home nko home gu nipa mu. E ma nipa be your crash as for. Enti won ko le kura wo no. E ye wade na home gu. Eso en program. Ono ko ye kwache. Bread
Hallelujah. Amen. Yakupo what's the shroud? Amen. If you say and one with that sontem. And o studios are any of you hono empire bigger. Amen. A radia wa fraying. You want me a mobile? A man or chap across Abatuye. The one way the abedie, the abandonment de Befra. Mikasa say, a bimus restre. Will be or the chance in and was Sabianidi. Would the obedient no? The one say, ready the amount. I dare a cheap part of him so. Wouldn't the obedient? Nanso ade san on fire for pine nada. E awrade na ye. Ne wanya aduane adimpo. Awrade bonu kwa ho ban. Me se se awrade de wo kwa chewa. Hwemfonso bebrebe a waye. Awrade wo kire bone. Na so na de bone che. Na wo sa boy ho ban. Bible so wa hye na bofo amaye. Ye ensie tu mo ho ban o. Bosum tu mo ho ban. Maame wa tatu mo ho ban. Bribie de ho se bo ho ban. Aje sasa for awrade. Se awrade ama ye hu. No ma ye kwati asia. Ye bi anu ne na nase biu. Na nase. Ne bambo no doso. Ne bambo no doso.
beto kayo ebi ba kai menye boni aye o tu asaka na no ebi awurade ni wofi mpesa awurade ni wofi ebi ala o se awo de ka wo awo de ka wo Nesu bebe wa ni yobe je eya sida bebre na titie mboro odi ba wu odi ba yare ya ga ni ase Onyankopɔn sɛ da nhyira amen sɛdeɛ agya na sɔ no yɛda awurade ase all night session followers of Christ Prayer Ministry International ɛnna mete wɔ mekra no sɛ asɛ foforɔ bɛsi awurade bɛyɛ anwanwadeɛ amen ɛnna awurade bɛyɛ ade foforɔ wɔ biara abɔ mu amen ne wɔnnim kristo bɛdwa ne ba kristo nkyɛn amen sɛ wonnim kristo a wodi akyi a fa kristo yɛda awurade ase mese obi asifie ade security door electric one ato up security man ɛwɔ security dogs nanso obi atumi abudan nani abɔ awurade mo abekum saa nipa no ɛpono a ɛda wo kwan no ɛyɛ sɛn ne boa yɛ sɛn wo door lock ko bi sase ne boa yɛ sɛn ɛyɛ wo sɛ wɔto pono mu ana me catch wo sɛ awurade bambɔ na ka wo door lock no enu 10 Ghana cedi enu 20 Ghana cedi akrofo betumi agu no 1 minute nanso awurade da yi nabɔfoɔ ana ɔbɛsɛ wo kwan na no eniti amro bɛsudu wɔ no ɔmatwam sanya awurade a sanya awurade a sɛdeɛ wotie wonsrɛ de wadi hwɛmfie bebree ba asase wo so
awurade na abɔ yɛn ho ban mpɛ dodoɔ sɛn na ɔkɔ hospital wo a woda hospital sɛ ɔhwɛ me hwɛ nipa a bɛwuo wɔ hospital hɔ nanso awurade na ɛbɔ ho ban ma ɔkɔ fie ɛmframa wo ho me wɔn na sɔne mfama no so ti anda nyame ase a na yɛ tiafoɔ enti yɛda awurade ase yi ɛsɛ fata hallelujah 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 yɛ bɔ mpɔ yɛ ka kyɛ nyame nkokoro sɛ ɔte yɛ mu dabi ɔne yɛ nenam bɛnɛ ɔma ɔsoro mununku bɛ kata yɛ so ɛnɛ yɛ da foforɔ dabi awurade ɔyɛ adwuma kɔ n'anim wɔno tete bere bi Nyankopɔn no ɛnna ɔda so yɛ adwuma dabi a ɔyɛ adwuma kɔ n'anim ɛnna yɛsrɛ Nyankopɔn honhom ne n'ahoɔdene sɛ awurade ama yɛ so a ne honhom no amma n'ahoɔden no amma ɛnna ne yɛ bɛkasakasa kwa nanso I am telling you who I want you know. Your favorite dear, a radina neighbor. Your bomb paya catching a mongo say, do not be now, you just said, be happy about the 2 million word in the tree. Girls Hana Yabano, I want to be a job. Said the moment to your swan. Anybody be say, and somebody been telling was some phobia out of you. I already even know. Your friend at home. Now, Miss Sibba be out here. What's I was saying? But why does a friend now want to I want
Radika mi oja fado mi oja mi oja bedi wachio mi oja mi oja bedi wachio Anapaya biuja felu biuja nemerupa biuja Hallelujah. Amen. When you mean oyeja, wabeka chemi nu mienu se, wodu jabedi anim. Amen. Odu ojaba boy ho ban. Amen. Ahomachi. Ejanaba. Amen. Ejanaba. Amen. Ufie ho na wote bo mpaye, ejabia so ho. Amen. Ewrade na ka che se odu ojabedi anim. Asa. Enne obenya kanse. Amen. Obo mpaye aboaba, enne pa na be musa nyame yeja. Amen. Enne pa na do so tufo yeja. Amen. It say ada Pentecost da to yen. Hallelujah. Bible say a papa do say techemaja. E be si wona pampam. Enne say jeri bia to dem ha. Amen. Jeri bia to ofie ho. Amen. Ewrade se bi ga do say ofie no no wa basaja. Amen. Enne yakopon ye be ye adwuma saja. Eja esie, eja edare, enne tumi biara. Ebe wa kwa mu no, me se osuri jane be se no. Amen. Medi oja bedi wani mo. Medi oja. Medi oja. Mimi se mi oja. Mi oja. Oja fado. Anabaya. Mi oja.
wona wote bompae no wo he sesia no ahohom bi wo mantamu a omasore ahu bompae a no mo fighting bible no na nyame a wabasagya no en no be ka asem en nkom se ba so Hallelujah. na tumi bi atumi stop it da Amen. ye bompae ba bia wo bia bompae ye bompae ka chebe de se atenga janse ha en nyame a we jaro fa ha bi so Jesus. bibia ba no ha bia tumi ni adanse be di akiri Amen. saa na ufie ho no Sir. ahohom bi te ho a en na wo bompae Yes, you are breaking the ground Amen. en ese se nyanko pa samre di bibibra o Yes, ese se wo mpa ba hu mo ye ba na wo mpa ya ka chera de se wo basa jadia en ne tumi no en kapta ha ba bia studio ha ina ba bia wo bia ufie ho ina wo ba yo of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Yesu. Oni Yesu studia. Yesu. Oni Yesu studia. Christ. It's our standard. Hallelujah. Amen. Ejana so. Sir. Followers of Christ Prayer Ministry International. Kumawu Studios. All night session. Bẹ́ẹ̀ni sábà bẹ̀rẹ̀ ń fẹ́ obi a wà hà nọ. Fẹ́wù ni ebi. Sẹ́ ọ́ hẹ́ Kumawu TV. Ukọ YouTube a yẹ da hɔ. Samdakus TV. Hwɛ yɛn. Ɛnna ɛyɛ mpaebɔ nti yɛ ba ha. Amen. Yɛda Awurade ase. Yɛafɛ nyame honhom. Sir. Yɛ breaking ground so no. Deɛ ka ne yɛ tumi no. Yes. Mese ɛnnɛ tumi biara wɔ fie a wode wobɔ mpa yɛ woma ne nkɔ no ɛnɛ waka na hyɛ. Amen. Ɛna asɛm biara wobɛka wɔ ha no ɛbɛyɛ adwuma. Sir. Mene ahɔ me di akyi kakra saa na wobɛhu sɛ Awurade awieɛ berɛ mu no wayi ne mma a wɔde ne ho sɛ gu ne mma so a wɔde ne mma yɛ adwuma. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛma wo nkum bi asrɛ wɔ ha o. Dabi o. Ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛma wo spray bi agu hɔ. Dabi. Deɛ Nyankopɔn de adom yɛ no ɛyɛ n'asɛm ɛne ne tumi. Asem. ɛyɛ the word and the spirit. Amen. ɛnna asɛm no bɛba Amen. na nsankyɛnne bɛdi asɛ ka n'akyi. Jesus. eti dwumadie biara a yɛdi wɔ ha no wohwɛ yɛn no fɔlɔ yɛn ɛne yɛ mmɔ mpaeɛ mu a moanya adanseɛ no so ɛberɛ so ne yɛ bie phone lines no a fa w'adanseɛ no bra ma wiase nyinaa hunu sɛ ɔmoba TV no so a ɛnyɛ agorɔ bi na ɔmbɛdi. Hallelujah. Amen. yɛbɛ sɛ wohunu sɛ Awurade a wafrɛ yɛ no ɔnam yɛn nsa so ama nipa bebree nya adanseɛ. Yɛbɛ sɛ wotie adanseɛ no bi a ɛkɔɔ so mpaebɔ nyinaa ne sɛ adanseɛ ntira wokɔbɔ mpaeɛ ne wanya adanseɛ a ɛne na wokɔbɔ yɛ dɛn yɛn Nyankopɔn na yɛfrɛ no no yɛyɛfrɛ no a ɔgye yɛ so. Amen. Yɛbɛ sɛ wohunu sɛ yɛmmɛtena ha ɛnkasa kwawo yɛbɛ sɛ yɛde kɔ asɔɔdɛm hwɛ nneɛma a Nyankopɔn ayɛ. Jesus. Wohunu nneɛma a Nyankopɔn ayɛ a mese wobɔ nsɛm ba Kristo
na bebre na na awurade ko so oyede woye ye wo esra so Ophelia Junction ahoda awurade di amayen se kwan bie na se ye bia asori ni tumu a family katete pa bra na be hede awurade ye amen ye ton kuto wo ye ton oil wo ye ton chire wo o ba fa Bible sa na bra be tie Nyankopon asem sa di odi adum ye no e na asem ene ne Bible ne tumi amen hallelujah amen ye be se ye twa wo sima bi na ko hwe enioma Nyankopon aye a nipa e di ho adanse na wo so ti adanse we bia ene ye mompa ye sa enne wo so di baba amen enne Nyankopon ka che be se wo di adanse pa be di ye Bible ye amen me be se wo so nya adanse bebre e be nya adanse o mo amanya adanse na mo se ne me voice note no mo go so ko adanse ne mra bebre asa me voice note ha emre pe me be bo me yeti na ye pese twa ho ko aso dem ni ko ho enioma ye Nyankopon no otumi ye enya nkuta asem ebida na mom eye ni tumi sa ye ko aso dem akotie di awurade aye ye wia wa beto adwumadie no so eye all night session man no man pray ho koda na na wo fa danse a se wo bompa ya che na wundi ya danse da enne 30th of May me catch you say ubenya danse amen ko hodi nipa bi mu adanse Nyankopon de aso mafuru ma ye twa ye ho aba ye ko he adanse sisi a ye ba ya na wo so adanse no to aso amen Hallelujah. Amen. Oh, amen. Amen. So I let me na be beden Nyankopon ase. Esa se be 3 weeks ni. E wo na me bo ha se. Start se ye me ya. Na ma ko bo papa na se papa me ha e me yo so e be ko na hu ye wo de do ya hu do do bi kitu ani ana wo komple se papa se ya de ye me na nye se ne wo si kan no se e be ko se. Na ade no ye kese. Na fe saneba me no fudi. Enti da ko mo sa me da sorry ye no na me no fui bi enu nyina ahyehye. Ti so obi ama wo fofora me no fu ahyehye. No so me ba ya me wuni kula wani ni. Enti da na me no fui. Eti mi hyehye de sa na eye me ja umia. Ngu se bibi kitekiti bi e wo na makọ. Se mi nim na ya me no fudi ti o na papa pese o de sa ba to so abọ mpa ya ma me ti me ka o se e be bo me so me ebre. Ade tumi ya me ya se na apofa me ko ha ni me no fu mu nyina no e ye urade fu me mobo na me pese na ko hospital me akọ ka ya hu bi ya di a kire me wa wa ni na me won ti fu me mobo e ko ame se papa ko yo se e be ko so me ebre e do wi a se me tumi na ade ne ye me ya na twi me ti se bi bi na me ho a e ofa me suro ha ne me koko da ko me ko fie na papa e ne pa de se wo pompa ya ma me a le bi si wada nu ha me nu mi enu e si o se tina ho e na papa pompa ya ma me o pompa ya ma me wie ye na wie ni mo na ade me no fo na ahyehye tan sisa ya kra ba fi o ba mi se be bro me no fo ni na kire no sisa ya hwe de me no fo yi ye me na papa pompa ya ma to pompa ya ma me na wie mu ho no ana me no fo no start say etwetwe afi de o ya na esi tu me de mo hyehye me bofa ma moto me ne me bono na so te na ye ba ma sa na de se se de ya ba wa night e radi sane wa ha pa no ye ho sekere enti nya ko to ba ya na dwuma ni wie ye sa na me ko du fie na me no fo no ado me form ba to ko blog mu wa na ade na se start na aye ni de so ba ma wo fo fra me no fo start se hyehye no radi hu me bobo
na me pay ya the boy music for ya le biati when I'm so more really am a partner so who the mama no for about the yesterday and I'm in a grandma dance say and then I'm sorry and I don't be so na so for bedroom me make na sorry and no be na me come to almost have a woman no face so and almost over here do mo be na me down kan asi ade achi ya na me no fu ya start ya yet time na me go fie na papa say and then when pia no for we me to ask you apa bomb pai ma me wi no che ma kwa che se me koye me kwa ya kwa che ni wi ye no e instant one na the way I see ya me na fe ya na ade ne ase de APF ni mu by force no ma take me we wo ma na ase de ase bi ya no papa papa si why you feel na go see e be ko the last one there just ade ne pa na papa ma tru ye brade ya no ko ni bi na baba ya mi ana ase papa se su sa na me see e be ko no sa cha ma pa che last one na papa ye na sa na ne ye ku ada na se me na me kwa ye sa ka pa ma she da me mo brace ya me on pa ya wo na me no for na shake ni ma ga se ba ya mi ya mi tira ha ka ye che ya ko pa ni mo ya se me ko so wa ye sai e ko pa ye huri ye de me ye dia destin da sa me no fu ne tu yo sa ni na ha me na ya pa ti na ko pa se na sa pa amen. That person play a role. Hallelujah. In the football, and then I'm going to Papa. I'm going to say, hallelujah. Papa, I want to see you. There will be a thousand. It will become a black, it's a social media. Now, you put that one was so a better papa. Say, you're going to now swap the example. Say, I can't lose one, everybody example. If you say, we'll be on my hand, say, what they can say, 1 billion, 1 billion. What they count 1 billion, say, 10 billion. Of the hand, no, young no, and Yamano, pure tobacco pen. Or pay you so. I'm a man, a pardon, with Piafa. I must ask a billion, a finish so. Hallelujah. What would you feel? What would your mother say and to a black? As I can in every time. And then see the boy play. To become a plan. Hallelujah. Again, session of the day. First Sunday of this month, and the choir sang in the prayer. See, Papa, I was sick for the cold, and I have my chairman. If you watch it, I'll do the son of man in you. Did so your friend is saying, Papa, you are serious. I'm operation sending out them. It's a papa, and I'm able to offer my papa. It's a chill cook, or mammy first one. Make one or some friend, or mammy, be a toss of second one. It's a one and I must not say free. See my face, I know so for me what's nothing. And what's nothing. See my friend, my papa, and the church say, sorry, na michina, pai na yebo, michina man. Say rather, nam so sali arena operation sending free. It's a date on the share. Papa say 18th of this month. Your best friend on carry hospital near an operation. The papa say you are ready to come on TPO. Or go hospital where you catch it. Say I didn't like that. You na so be you know. I didn't money. It's a very yes story. Hallelujah. That Arabia say, oh, ye adoya or the actor in the Busia, I remember. Saposume Ako, a pro about the Tony. Nasa de la Sotias, no much a 80 more from Sana Rati Acto, and then a more provi and a some so. Near Kamen 7 Fata, Menemema. Babusia, my dog for Yella Sotias, your body for Shebe. Then so rather my passa so. Ajiye filmuni ya sotiasia ye kenya se asida enkere didi michina ha se dia dansie ema beba oko school wakodi bebre wo school o masa ba be come inside sudue ma be kasa asida enkere didi na beba na damfo
na oyare kakra na hospital bi a me ba di kan yare e me de ko hospital sa yare pro na so na ko forge delivery akula bi na ko hospital bi a ye ne ma me frɛ me ni che se edru bi e wo se ye na ko na ho nyina ho ma ye bi okɔ ti me to na si de bi na se papa wo ho ti ma me ne papa eni ko me frɛ papa e ka che papa na papa se ma akura ne ma me na ba me kai ma me ne ti ni amba na me ka che papa na kwa ne se ko apa akura ne ko e papa bo pa ye ma ene se yare ni ho bi ma na de me kan nyina ne se Awurade oso na wo so na ku papa ye chebie a wo se so mu papa oso ishira ko pecha o no se o ta we sin so fu ma me na ku pecha mo ni mu fra dum kwa dum o me wi ase nyina ente papa ka bi se papa na me nam ne so e ye nsenchire ne pa me ka we bi she nyankopon mo nyam se Awurade emfa we so no fa si obonefo agina ye bi a wa hyehyɛ no e bra mo fra yi ebe wie school jo obonefo ahyehyɛ afọ mo bi a nyankopon onyi firi o so na se pra ni se wie school esa be kan ye nsan ye mfa Awurade accident amen wa family lawyer sabe me da nyame asema amen ana na se di adanse na mo mama ni yesa e bi ba mo so obi di adanse no ka se mi na mo se so amen that's the thing I say ye all night say ya and no baby nti oba ye na papa ka say ye so sick sometimes no this can be our no ba na ni sika no wa no phone so eno bisa papa se papa misika na enche bi botoma me phone na metimi abeginem na ya na ma forward ama wa na papa se ane nti obeginem no forward 50 cedis eno ebeku papa phone so no di so si na before no si oda obeda be story no oda osoda yo be soda ye na obi ni na beda ade achi anu wa ye basa de oye bia na ye basa susuma wari obi wari ni free a one year in summer and Lucia. Can you imagine when I am papa? Now, a best so silly, no, and no sound for die. And your body, no, or no, sad alone, and menses, but dear cheer now, sorry, yellow. That blood, no, that a cloth, so you see, can make an or second kind of profile. Not blood and not cloth, live with the bed and so. On the Sunya and menses, no affair, papa, and papa. Because so see the na our money baba chimi mo de ya consider bi enya our money na chu mo da na ko me ya ko pa da ya wo wo and the plan na clock for 3 days and of friend papa na money papa se pa sa tu ye na me mo pa ye ma wo na sa clotted blood there ba ni chai abenya pa na me ani no kre papa bon pa ye ma e free one blood ni try if it's a blood ni try e see them no sa ba ma na no worry ni free if you want sa dia no owu pie na ko so e na sa ba ni to be pie ko ya no e de ma no e so ni aba ko so wa na asa oba nya ko fia bibi bia ye bia fa wo she amen sa nya ko na ko aso ka cha sa ye na fema da fema so we don't say shabo je so ka say hange kwasra hange ya ka say so sida so si ko di ko to shawon ya ko nam so ama obi ala ka susu be ne be free next time ni amadi o ha brelo ya me na 50 cedis so ati na free so susu ma ware ma yo kan say o de radi ase papa so nya ko shawo so ama mo kan and you go more fowls go and the Jehovah and what you bring. Amen. Amen. Your voice has passed the can I come on with you? She will come as well as the people. Hallelujah. And that's the way I'm a powerful. And you are dancing, and then I am dancing. The other dancers are able to eat. The woman is working. Amen.
also a doctor, not doctor. Yes. No, what day, any part, but there's a better name. The question Papa, I said, I'm coming, amen, and I'm coming, amen. I don't see, amen, amen. Yes. That's a million. I'm sure I'll share with my brother and empire on the maple. 10 years, I said, be up a country, the fact. Say, no, like I said, and I'm so much the so I can get the maple a question. Next say, not coming, next one, so I'm a urgent call. I'm a friend and run. On say to the way you get and then he sorry, instead of suspending the media. Some Bible say I'm fair in the media, the same. Some say, the mechanic said, my far problems in the brain. To say, the Casa Maker, group every crowd, like I say, be proud, miss. But in your coupon, will you free to be able Lord, what about you for and say, you be share papa. I will fear no thing. That's another one. She, me and my baby call so much. I might do baby cry. I say, we are people from consumer. I'm a time of room no crying. And say, ya mommy, ya near him, ya I'm the pay on me buy. Near my baby fair one. Na entry arrow and so Papa Fremi chapel or to him a more pie one hour I mean maybe fed me the car and ma just say the time of home no problems and be fair unity I feel there's a meeting in Kobe there's a Messiah connection for example Ubia me am the me papa me dey ma o master o me ba be ni 2 months and be family and you ma be here masa mama fe dem start connection for papa ni and the sika and the passport you na say you can she say afeli police case the you am na matis ka ware na ma share no ka wa she say ya bo kuma na say police for na ba be for Omo Crono, Uncle Nipa. If we are Simon Semono, if you know, Sunset, nearly Bambia. Your father said we are sitting in a hot trial. Sans opportunity never to extend several time of passport and now walk. Now over. That's now go. To be over what you see. Now, we can have many pa, was I one and seven say. And may I just say, I saw for now. For oil bra, for way bra, between any many. Papa ways walk as a man, Yarocas, Mr. Sans a video of testimony. Now, who say, and send me, I will be in a rock and piano. A year, now, opportunity be mammy, Abraham and then they won't buy it. And then they won't buy a test message they buy it. Before they be to console. Many be a travel and talk a crying for photo. The papa to see other woman and send a message by say. Yes, I start here now. I'm a man. I feel yes, I'm fan of one watch. Woman is 64. I know by you a prophet bar and send me. At me, and I crack and then I'm papa so I'm grabbing Papa Crawford if my big woman to call me big crowd, which is a CRA. And no need more, my Miss Abushia, Penny Baba, Kubia, or also. Also, you're traveling to our near a bang or lake, or only BBI protocol. And now, so much, they say, officer, near open to one, I know. They say, a baby, the Cassipa, Masia, Penny Paddy, Wamina Medano. To extend to say, let's mark a say and Kumasi, Surai,
Baby BN one mom is in the passport to 7 passport, even one day when I meet my in the area. Baby, Yamen and Papa was sitting at the baby, a baby. Ebia wa Bresica and you are ultimate. So I say, Yakopo will shower when the links account or the favor account. Yes, Papa, I don't say we own and the money. But now another contract, Poland. I wasn't now only for 500. Cyprus. Yes. Cyprus, the big guy buy my year. I'm a free next week on business. Never start here. Me Australia where 1 month ago. I want business in the hour. They become my force this year. And I want to Poland so abba. No most people 500. The mini kind and any pattern war human farmer home. 10. Mimi make sure some me. Amen. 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 Yada otu fo Nyankopon ase. Amen. Die tia Yakobo adanse ne se ene obenya adanse. Amen. Ene obi benya adanse onifi. Amen. Wa yare bi dawo so ene wurade ba besrawo. Amen. Wa adwundwi bi dawo so ene wurade ba besrawo. Amen. Adanse ti ene ne wa ha. Sir. Ebesa wuti ase se awurade a yebo ne mpaye no na so bue ama ne mpaye bo. Amen. Na nne e ya danse. It is only a dance da. O hey. Mo a dance no ko so da mo frefre nyina Yakobo Isamo. Amen. E che se mo ne ye na ye dwumadie no. Sa pepe. Bebre frɛ se papa ye hwemo. Na musu menya dance sesia. Amen. Efi se awurade a wa frɛ ye no. O de dance aka ye ho. Hallelujah. Wọ́n na ka che wo se ye Nyankopon no ontumi kasa. Ebi mu Nyankopon ne ye mum. Ebi mu Nyankopon no won kasa wonya hwe ba ye Nyankopon no de ye frɛ no a wagye yeso. Amen. Edi ti yabo hwe adanse abai na tu gidie no hu se enya kasa bi kwa ani abetra ha ye kasa no ye ba be sɔre awurade ye ba be sɔre awurade. Amen. Ye hwedi ye ekosu ya nyame a cancer ebe obi no fumu a odi ni 2 million na ho odi etu ase. Jesus. Onyankopon a wagye ne ma ama ne ma kasa sawurade no ya nsɔre no a ɔse de ehome nyina nsɔre awurade yɛn so yɛ home enti yɛn na ɛsɛ yɛ sɔre awurade. So we adwumadie pa wota di akyi a ɔsɔre no de ɔbayire no ho adi ɔsɔre no akyi no odi adanse na ɛba ɛbere na sa so bie o ye ba be sɔre awurade wo dem wa sɔre awurade wo da hospital na hwe ya sɔre awurade wo abontin na wo hwe ya sɔre awurade ma ɔsɔre ye na wo be sɔre awurade no ende ɔsɔre bia ma ɔsɔre no ebetu ha na awurade ba gye ɔsɔre na to. Amen. Onyame oye nyame akyɛ woyɛ titibire mu Nyankopɔn na enne so oye nyame. Amen. Sɛdeɛ tetefo no sɔre no no Jesus. kuma wo studio sa ufie hɔ wo dem hɔ eba be sɔre no. Amen. Na deɛ ba ko wo sɔre ho ne sɛ wo sɔre awurade anya abɔfo na ɛba wo sɔre awurade a ahomeka mu a awurade na de sane. Bible say abɔfo bimpim mu abem etwa ne ho ahyia anɔpa awia anwummerɛ da suo ɔmo sɔre no. Mepɛsɛ yɛ nyinaa yɛde abɔfo no yɛ adwene na yɛ nyinaa yɛbɔ ba ahomakye ne yɛsɔre awurade ne yɛka ne kɛseyɛ ne yɛka ne tumi adeɛ Nyankopɔn tumi nyama ne ho ɛne sɛ ɔbɛsɔre ne ho. Wayɛ ready sɛ ɔbɛsɔre awurade wayɛ kra ne sɛ ɔbɛsɔre awurade wayɛ ready waboaboa ho faakoma pa di yɛkyi ne yɛyɛ bi ayɛ bi sɛ yɛwo sɛ dafo mu adafo sɛ yɛwo sɛ wobu nkotodwe abu nkotodwe ɛfiri sɛ yɛ Nyankopɔn no ɔtena yɛyɛ mu
Ye ba be sori awurade. Na osofo maame ngosra. Ni din no honam se. Na no sori awurade sa. Call bi ya saka ya se, papa osori ani mu no. Ana me tie awurade nka. Hallelujah. Every say nyankopɔ wa so that sade wo. Obie na no oso tie no. Enne. So won sori awurade da. Di achi. Abras of maame be di ani mu. Na ya sori awurade. So for me ngosra. Enne osoro nyina ta din. Etiu. Nti en sori awurade. Amen. Amen. Oh, amen. Amen. Baby, I will show me be a so amen. Amen. And I no pay so your baba sorry they said your software di kanyaka no. Sir. Working kind Hebrews 13 verse 18 na. Bible says said in Yakopon say enra. Enne Jesus. Otisada nyina osisada. And I no pay your baba sorry nyame a otiase no sisa. Jesus. Ukro mu hene de yesi na de so a se wanwu a yetumi tu no e de foforo besi so. Ya hwega na amampanyifo bebre na aba esan so mu ye nipanti yetumi sisa wo mo. Na no pay de menu mienu ya baba sorry ne de. Bible so fititete oye nyame ene brother so ye nyame o sisada. Enti na no pay sorry awurade a o sisa. No nya santranya akese wo wabrabo. My God. Enti no pay baby a wo bia wo hwe ye bia. Jesus. Fa wa koma kaya de wo. No problem na to tell. Shaka Maka. Jesus. Maka. Another all sister. Jesus. It's another day I never pray to no baba sister. All sister that. It's another pay your baba sorry Amen. Amen. Moni Yesu Kristo na ye. Mo no de ko.
And a baby, I will be a person who can just say, I'm going to get and a baby person who said, I was sorry, to be messing on that to Yami. Maybe you were to the assistant saying, I mean, Yamiyota. And a prayer with you, Yamia. Oh, dear, why? What's
Jesus. And I'm not paying so. Uyora. Ya hene any young coupon. Why, if it is the best in the Bible, so what does we young men are once a Santa? Said there wouldn't run. And that's what is that him at the go serious area. And I'll pay with my sorrow. Man. You need a media cow. You knew a pia, you did not put him once your mano. I was told I'm a prayer sorrow. Now you're crown. Was suffer followers of Christ Prayer Ministry International. You may have suffered penny, you suffer my many, a tear for me, I shall for you now. I say you to more. I'm a pay the wire one of those. And see, the car is sending when I'm on count in Chrono. Or Daba used to Christo Dimunti. Then I go for me in our say, Amen. Amen. Yet there were two friends I go say. All night session, Kumau Studios, a life followers of Christ Prayer Ministry International was some for Daniel. Me did you no chame. Ya da radiase. Ya go hwe anwade ni adanse a Awurade e dia maye. Ya be sori ni tumi no. Ene na ho adene no. Se wo fie horo, wo sori Awurade. Me ka kire wo se, manda dieti nende e ya adanse bre. Wo bompa ya che. But ene ye special day. Ene musrebi aba wo dem ho. Wo wo hwe no. Oso no adanse. Dia kare se betie nasem. Bible say wan kweti nasem. Ayo bibi oyoye. Maka cho say enya nkutu asem o. Enya spray asem o. Enya bro nusu asem o. Baby. Enya the word and the spirit. Amen. Nyame honhom ene nasem. Nasem ene ne honhom. Oh, amen. Ana Awurade dia maye. Amen. Ewiye bremu yi. So basa wutintim Awurade mu. Na hu Nyankopɔn tumi ne kase ya. Eyo otumfo Nyankopɔn nasem. Ene ne tumi. Amen. Akwankyere bie ni ho a eburu Nyame asem so. Vida. Ya sori Awurade. Me say enya abofo na abawo. Wo dem ho enya abofo na abawo. Eyo so Israel Nyankopɔn no. Wo sane wo sabam. Amen. Osori ni mu me tenka obi mu say obi enya danse. Amen. Enne ya danse bre. Wo bompaye ache. Wo tinchiri bebre. Ba ohwe Kumawood. All night session. Ade wanya danse. Koso ne he. Diachi. Man kweti Nyame asem. Ebisa kweti asem na bibi bia na obiu. Ya so Awurade. Ya be kana asem. Sima kakra bi. Nyame asem no. Kakra bi. Na ye de mpa ya taa so. Sir. Ebra no so a. Ebe bia phone lines no. Na wo so de mpa e bo no aba. So phone line na so e busy a. Koso are frɛ. Mo frɛ so mo lowo mo TV set no. Enna me pese wo bia de adanse ko. Wo so no wadanse dada no. Men kan hye. Ye bia phone lines na frɛ ne ka de Awurade nam pa bo so ya ma wo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Saudi atia. Ni Nyankopɔn fa yeso ya ma wo no. Ba bro wadwene. Ene on ti ase so. Awurade de onim ni mo. Wonim wo ma wa frɛ wo mo. Na yen kan ne hwan. Ade da fikyire bi. Wo wo mo wonim me pa. Wonim mi fetete. Ayo wo so hwe mo TV so. Sir. Na so sanyo ma ne bi na Awurade ye. Oh, hallelujah. Ni ani ba nyina mu no. Oh. De ani ba so tumi nya hwe no. Ah. Ene Awurade fa no. Audition. No na se ni din kokura ni monyam. Amen. Ene Awurade fa yeso. Ama wonya danse. Amen. Ye wo mu no, emu na danse be fira ba. Amen. Minim se osori na mo yesira. Ye fra adanse wonya na men kan hye. Ye twa ye hosima ba ko pe, aye sima ba ko pe. Ye ba ye no a, e de Nyame asem no brawo.
siba ba ko pena maka cho siba ba ko pena en sori ko ba bia nenne last week yes everybody bi ase na asemo nyakobo de man ene say there is no excuse to fail anu ye bia ni wo se bedi nkuguo sir there is no excuse to fail yeah and ready dia ba ha no so obi failia and say di ba ko no ready ba nsa ba mu amen e die ba de na ma wudi nkuguo nkuguo nya wo chefa da bio anu ye bia ni wo se bedi nkuguo da bida na sa semwe part 1 part 2 part 3 last week yenu wudi nkomo fa ho this week e dey radical so we tie na go bo soro na ehinda soro ni ba ana ba hunu se nkuguo bia wudie no ene radical dane no amen ene me pe wo mu a omu ndi adanse da no mo di adanse nyago bo soro wo de maye no wo say there is no excuse to fail anu ye bia ni ho so be di nkuguo sir nkuguo anya o chefa erade yo di pa no e nkunum die ko a amen twes no ba ko pe asabo erade di bei emu nsam te sai wodie wo miso be die wo undi nkuguo da amen ye ba se sia wo hu di erade ka siba ba ko pe ye ba se sia mama utuyo minyawa ubesuo mama mama nanado yo my name is Kojen Cancer. You can call me too when I get a broken arm and I got me you know have a Lennon Constellation Jackson and Kumauru TV man. How dare you boy other former fans if you know I'm so come so and fun to be say Kumauru TV a ho na benye baby hey energy bia hey senyum said day. Oh, watching me honum, you see me laugh and color the man. Oh, yeah. Tongani do bet you. Natural sem. Can't go to natural sem. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba. Amansane yena yedimu sini papa be na upe bi ashe Amansane winna no baby ya Kumawood TV se de ka che ono ye try ho so ba kwa ba enne jana so dem ha butu ye be se unya danse sir enu ti na ye so awurade asoma ye no ye mo mpae to be in a right away. amen The beyond the away. And so to be considered the Abaha. amen Radia near Samu. dabi When now you are same free sir Then never fail Bukasa. amen Ma we are singing auntie ase. Jesus And the was up to from one. My dear, what buono on sorry. amen Ni one year that so no Radaman and that so. amen As someone of my home fee. oh 2 minutes was some chino. Jesus Radem for dance emra. amen That was it. So obey sir. Adumnit amen. amen There is no excuse to fail Part 2. yes Fatu asemami. There is no excuse to fail. Anu ye bie di ho. Unni anu ye so be di nkuguo. Yes, I said last week. Erade na dia hinta sem yamaye. Nipa di niema yiye omo ho anododo. Ana erade aka che say, you don't have any excuse. So when I'm failing kwa so a. So wabra boni e kwa nkuguo kwa so a. And the one Nazareth in Yesu Kristo. Yesu Kristo wuso ye tumi no so. Me dane woni hwe nkonimdie. amen Me dane woni hwe nkonimdie. amen Se na wo ya hwe ase obibi mu a. Jesus Wo ya di nkugu obibi mu a. Ewurade na asoma yen. You don't have any excuse. Woni anu ye bia. Wo hwe ya. Ewurade so obeje wo.
Amen, sir. Amen. Now, you remember last week there so. You were nipa miensa bi wo Bible mu a. Nipa de dawso. Ba miensa bi a Awurade ayi say yenka ho asem nkyerɛw. Sa nipa miensa no. Ba ko di Esau. Ba ko di Joseph. Ana ba ko so di David. Ye de mo brabo ana esi ho ayem Bible ne. Last week yet in Yagobo asem afa Esau ho. Nenne ye ba Joseph so. There is no excuse. Se nipa miensa wei o man ni nkuguo wa brabo mu a. Ene ma me papa. Wonni anu ye bia se beka se Awurade adu hwamo. Ye Nyankopɔn wonni obi ahwamo da. Mane ko fokakra. Onni obi ahwamo da. Enti nyawo e na Awurade bedi hwamo. Nipa be bia na Awurade no manante. Sir. Efri Adam penso. Ebesi sabre Awurade ni obi ahwamo da. Da bida. Obi ani ho woni Awurade anante adi nkuguo da. Adenti na wodi ani Awurade nante na wodi nkuguo atum. There is no excuse. Enne baby a woduru no. Akaka kra bi woduru amna bi ho me yapre watum a. Jesus. Enne Awurade ho wo yeso. Amen. Awurade ho wo yeso. Amen. Obeyi wo fi nkuguom. Amen. Awurade beyi nkuguo fi so. Awurade beyi yare fi so. Obeyi ni guase fi so. Yes. Enne de wo bodam adu bete. Amen. De na won ye go. Awurade ka bom. Amen. There is no excuse to fail. Now, last week, you know, you remember so. You can say failure, dear body. When there is no solution to a problem, it leads to fail. So how be now near New Year bia? So how be fail you? Or how be a ever was sabemu? I win near New Year no. Kuguo na obedie enti se ohaw bia ba wawara yeso na wuni anu yi a ka hu se aware de bedi nkuguo ebe feli se ohaw bia ba wadwuma so na wuni kwa ya fa so beda na adwuma no a ka hu se adwuma de begu ube feli sa brabo wei wuni ba bia wo kwa wuni Kristo a wa feli. Hallelujah. Amen. Enti last week can be said, hallelujah. Amen. Ye Nyankopon no de onim bribia na wotie mu. Di bribia de baba wo so no, mensuo. Me se de abo baba abra so no, mensuo. Da bita mensuo da, e se Awurade ka wo ho. Amen. Ni oyi nsam nyina no no. Jesus. Did Jesus. Jesus. So ka brabo no nko abia. Ene ka hu se ewie ni ba fe. Amen. Ebi se Awurade woni nkuguo da. Da bida. Na onni bi so da. Now, ni ba bebre di nkuguo bibi mu a. Se school ni go school no failure. O de say wan teacher for. Teacher ni anche na de ye. Enu ti na wa faili. Se football abobo. Na abobo na ansha. No da go say the boot. O si the boot nye. Na su boot ya na obi a se bi di sego. Sir. Adia baako a bronsam da strategy de say so wudi nkugu a na wa ma wodi wani akobu obi enti obi abrabo say wodi asan na nabi ote akurase sadra na no wanyini ama ne sia tutunti no be bayefo wodi da bia beye na yew he beye eye honhom abusua bia beye wom Sir. abusua bia abusum wom Ebi wom. Any thing I say, what do problems in a shabby for? Never went in now. Never who born and could him deal rat and it didn't Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. There is no excuse. Fail. Anuna we know, and found something to be so. Sababa no failure. I am one who fail. If you said the baby Baba, Bible, how many said the baby Transia? Almost Friday, a change of feminine. Nelson, a man named Kugo da. Adenti na omudo man nkugu. If you say no more yesu.
so wo yesu a wo ni nkugo da amen me se wo di nkugo da amen obi se ya nhweme ya so man go school eni ti ba nya ska nya adwuma wan na ka je ska de ya adwuma obi an go school da ba ene ya ka ska fo mo wiase aka ho obi mo brada na so ni fia wasi doso me se bibia ni ho betu de yi ho anu dabida efi se nyagopon oni nipa nante a o me yedi nkonim amen ene ba bom paye ni na ho odi asa de na leader so nyina asa de na ba mabuo de ene sa brabo no tofom ende awurade asoma ese ne babo bae ye ne sa di ko bom paye na wogye ebe ya adwuma amen en sada mu na nsuo dabi o na bro sound on fa onisuo dabi tumi ye wa Kristo Yesu mu no ana awurade de asoma ye amen eni ti say du ba bi na se nipa nyina ga ne agyawa awurade se menka nche o se wo ye honhom a o ka ho amen awurade de onwa ne nyawda amen enti ma fa bi yi ho no na nyi nkuguo ntum nkuguo enye echafa ujituma ka ame pa amen now ene we bon pai echakra na zuti nyakobo asem ene ye kasa fa abrantie bia ni dindi Joseph ho Joseph o ye nipa te sabinu mienu wo ba sa se we so se the Bible na ma yati ase no o fa nyoma bebre mu he se kasa otan a nipa tan no se kasa ahokyera ofa bi mu sa ya kasa eniye ya ofa bi mu ani ya ne ya otai bronso ta tan no nanso Bible say Joseph na wiye ye no awurade ma no so amen nanu ye hu se Esau ni nuanom tan no o ma me tan no o papa kwa domain no o say afuru no no na awurade sa domain no se wo panin no ba sum kuma no sa nanso Esau ekentene no ho oh ejina ye bompaye hallelujah wa masansam na awurade mu dabi o na odi nkonim amen tio asema awurade ka chem sisia wo se nipa bi wo ho a obudi nkugu ababo mu a enye se bia asem na ato no oni anu yiu nanso solution na eso ko pe no omko wrong source hallelujah amen de ebetuni ama na nya nkwaje no de betuni ama na nya woje no won kwa awurade ho dabi ebi mu ne na mabosom so ebi ni na musuo so sa subi antonya maso ana mo pe solution aba woni na wrong source say your school a kebeka se what deviate hallelujah amen so woni Kristo wa brabo ni mu a na o pese odi wa ho odi ya what deviate ebi se wa ho odi entumi nya hwe so woni Kristo wa brabo ni mu a na o pese odi nim die ya what deviate exams no what kra because baby a wonam no nim die ebepem ahoden ebesa bosom onim kwa dabida ne wadi Kristo no wono na feli bena me kan fu Yesu Kristo ma so wodi nkuguo Jesus na wonim Yesu mu a so fa Yesu a no ba brabo mu a o ma bibia yeye there is no excuse to fail now who is Joseph ya kan ho se ba ka Genesis 37 verse 1 to 5 no ya hwe Joseph o ni ba se bi mi no na Joseph o ye hwan ya yanko ya kan na me asem o musu mu medikan ti aduasanso yi mu ba ko e ba no se na Jacob tena asase anaja ye so hoho eni Kana asase no so na ye ni Jacob abusua ho abakwasem okay Joseph din finhye dunso no oni ni nuanom kwahwe enwan na abranti wa no na aja ye no beha ni sepa mana ewo ho na Joseph beka wo ho asemone kire naja na isan say Joseph ya ne nkokora abre mu ba nti na Israel do no sene ne manina my god into opam batakari bi ma no na ni nuanom hunu say won aja do no sene won nyina no wotane no
na wanfa abojo ne no ankasa. Amen. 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 Joseph aya abofra we Jacob eba. Na Bible say Jacob nyine ye no ne nkofra brebu no ana wo Joseph. Bana ni ne bebre wo bana Joseph re kuma. Enam say papa ni nyine ye na Jacob nyine ye ansa na wo Joseph ni ntino. Eba amasa abofra no be de we pen asem last born be edit mu de. Obia last born timude no ede odie the first born anya ni nyina epiama last born ntina Joseph de naja Jacob epenasem na Bible say naja ne penasem tino oye batakareta de o ka do for na o coat of many colors and what is say no what is say no man dia dance say me man nyina mu no ne makoma wo no ho pa ye wan Joseph. Na Bible say atade no a na jade share ne ntino ni nua no ma ka nyina ye den time ni nua no aka nyina ye den time show abraba we mu nipa de ye hwede etu aniwa ana Nyankopɔn so hwede de wa komam ana nipa de owo no de ma hallelujah amen obi wo ho a ohaw na mane a wo fa nyina ne say nana anase meja ewu eja ne fie eja pade bi wo fie abedi ne nsa nti ni nuanum nyina toba ne yeden esiri so apede kuno saudi paddo ne yakudi pa oyi odo sere no na wode ade a ewo ne nsem na yeden ode ma no ti naja ne pam coat of benicales wo ma ne ba ye dansoa ewo ne nuan nyina anim ade ba ko be so ti asere se ejapade ekuta dipa no ana ode ma se obi asifie na odowa owu a anase otiase a obetumi aye will edifie na eden ama nipa nyina be hu se wa chawade sir hallelujah amen enti emofadi nyina hu se naja sheda pom batakari special edi ase Joseph no ana mo ka se abofra we ye jaddo ne cha ye nyina enu ni otan edikan odo a obi yi kire wunti ana nipa nyina atan o ebi edipa ko bi nyama ko baabi wodi e udu ho no yes oh ade we na anim ye pa enti ye yi odo bi a kire wo bo so nipa bi ko ye nyina ahya se ye den tan obi wo ho a ye tan no mantabu kwa onye ahwe ena woda obi eyi ache nti naja yi wodo kire Joseph no ni nua no chance so be dey omotan but ehinta sem no ha nipa edo kitwa bi naja dia tade de share no ebedi adanse se de jare do no bayanti asese so Nyankopɔn do wa wodi niam ode ma oba asaso wesu no wodi shawu mu onfa show Saturday hallelujah amen ewrade nyansa mu no onim se dipa betan enuti oba asaso wesu a ade asaso de ba asaso wesu no onfa show Saturday saka asofudie ene enumunyam ye de show Saturday a nka nurse di no oje wawo no ana ka oroye orofai enuti Nyankopɔn nyansa mu no onim se wodi ade ma wa enya de ya otare den eba ho naja me de oyenipa enti wo shena tade e ma ni di adanse se we den odo ne ba no ana de otare bre no but ye se Onyankopɔn do Joseph no na wo yi di kandifo woni nuamu nyina no wo ka sasa no che no da yesum wo di Joseph kaseye ese ni mu wa fa shena Saturday da Ewrade de okasi ya shomu hallelujah Ewrade de okasi ya shomu amen me say President Akufo-Addo dada ya wo no no a na Ewrade yi say o president sir wa fa shebe Saturday dabi e go de shebe Saturday oh aga hospital ho na ya wo no no abo say NDC bi kwa de be gida wo aga wa Saturday de kwa to agu wo ka che Jeremiah say wo ye moja to da wo na ye mo no me na minimo
ubada wo na wotwa mo na mete wo dada ya wo no a ana me si udi for ba wan se ne adifu ya tade na wo ne mu amen ana me ka ma ni pa bi ate se ye nyina ye ba asase so decade obi ni wo ba no Saturday ba ya ma empty da amen obi ni wo ba asase so empty da amen onyankopon do odo ye no wo de de ye wo no de obo so ye wasase wo so no wo de sofo ye kase ye tumi nyina wo de wura ye mu amen na ye mu de onipa bi ati kokoyida dabida ba nam say Jacob ye dipenti opam atade she Joseph na Bible say opam atade she no ni nuar nyae den etan and why na etan wo edie ba de crown tie etan wo obi wo ho a efie wotim yetan no efise de bia wo soja kumasi fie se de bia wo soja keke enu aduane e betan wo how brutal ana wo de wo soja sa udi die kra ye obi ya eya de ja obi wo ha nya bibia o force atade bia ko yi 5 cities no wo toso de lin spray go so no enu ti na wo yare aba wo so no ye town efise empabo bi e hye wonti obi to be wo ba e ba keka wa wo no abasa se wo so dire town enima bebe na nipa de town nipa especially enima ye de ye ho me catch you say enya de hye no dabi enya de hye no ye ka wasem dabi o ende pa bi wo mu bibi wo mu a ewade de ama ho enu na de ba ko wie botaye no amen enya de hye no dabi da hallelujah amen nipa betu ya wrata de no sa ba de wo mu ni de nipa betu ya wrata de no tofu sa nipa betu ya tawo na so de ewade de adomo no ewo mu amen hallelujah amen hallelujah amen there is no excuse to fail Joseph oyabo for 17 years na ni nua no mtae no ye hwede mo saade ye ni bio Genesis 37 me kai say ye be bie phone lines no ne ya bompaye sir 0200 603 602 e brother so a ye be bie phone lines no so obi tan wa se bibi ko so ababo no ma e na wo feli da amen yanko ekenkan eyi mu edu wo twe ba no say na ni no hunu na chichi na wonya nnu won chen no wo pam ne tu se oboku no na wo se wo ho say hwe da ye so for na oreba no afa momra ma yenku no mfa no ntumra yi mu bi mu na ye ka say aboabo ne bi na are no na ye hwe de ne da ye no be na rubi nte no oje ni free won sam ka say mo ma yenku no na o ka say mu hwe moja ngu na monfa no ntu esre so ha abuwa yi mu bi na monfa monsanka no owe ya na nka wayi won afiri ne nsem e de na ko manager na Joseph du ni nuanu mo nchen no wo na taade ne batakari a ohye no na wo de ko tu abuwa no mu nso na abuwa no mu da mpan a nsuo ni mu hallelujah amen Bible say Joseph about 17 years ni nuanu tan no to the say ni hu so wo ba no mo pam ni Jesus be ku no ti o onyangobo yi che Joseph say obaya kese ni nuanu ya bekoto no na Joseph so na anu he ni pe bi wo ho a ye tan no awa brabo because of lano na nu mo 70 ana atanfo adoso na brabo ewade nyangobo okasa che ya honhom enyema bi wo ho a ewade ka kire wa esesa wo di sie wa dwenem wo di sie utirim your secret is your power nanso obi wo ho a di enti na nipa nyina tan no bibia be bia na no aka asam bia be bia na no aka enti na no asam nti ana wanya otan Joseph sudaye ewade yi ne kase ye kire no no okobo na jamane oboni nua no amane no sa ye ja poba tade so wona mfam eje so ko wasem wasa wo so da ye se ye be somo na otan na ye den ayekese show obi wo ho a wotie mi sesi a nipa tan no ma woni ma de kronti nipa tan no ene radi ka hinta se ma che o se
se di badowa ni baba tan Sir. se awurade yi bibi kyerɛw na wanka wa no so atum na upeka sa bebrebe a otan no so bedɔso eti jai kasa obi ti dom wa kasa saa kan fie nsɛm nyinaa obi wa adwuma mu a wɔbɛka ne nsɛm nyinaa wo ka wo nsɛm no na wo bie wa no ka de awurade ayɛ wo no na nipa tan na wo hu batan ɛno ti wo ka kyerɛ n'agya da yɛ awurade de maa no no ɔsusu da yɛ no ho kyerɛ n'agya bible sɛ n'agya de ɔde sie ne tirim ɔde asie ne tirim o ana ɔsoma Joseph sɛ unuanom wɔ srɛ so ehwɛ nwan kɔne kɔ sɛ ɔmo ho te sɛn na Joseph firi akyirikyiri a wɔba no ɔnom sɛ da yɛ sofoɔ na ɛba no moma yɛnku no hallelujah Amen. obi to be tan obi saa dum kɔ bosom so ɔnya ne hwi o watan ne saa de na kɔ aduro so ɛna obi da dɛm sɛ sia ne nan ahono ɛyɛ ɔtan nipa tan no ana nipa da kɔ gye aduro obi awu ya poison obi wɔ party ase because of ɔtan obi mpagya nti ya to na duro ɛna sɛ obi ato aduro sɛ obi tan ho Jesus. na sɛ wo fail abrabɔ no mu a me say there is no excuse to fail. Yes. Entra ho na ni nkuguo da. Sir. Efisɛ Onyankopɔn obepagya wo. Amen. Wa me ni so. Amen. Na Joseph fi ekse ba, mo se mo yenku no. Da yeso fo da ba. Ana ni ne Ruben si da bi. Mama yenka mo jangu. Na de di kan ne sɛ atade a na gade hyɛ no no. Mo ma yengi. Ye wa atade no a ni ekum aboa de ni mo gya yem. De ko ka kyɛ da gya sɛ wawu. Ba hinta sɛ ba wa ne sɛ omutumi wa atade no. Ba de da yeso de obatumi anyi. Amen. Onipa betumi awo atade. Yes. Onipa betumi de saka onipa bia no. Ba wo kra ne de. Oh. Jesus. Bronsam ka kyerɛ Awurade sɛ Job wa no wabɔ no ho ban. Wa no wabɔ Job ho ban. Awurade sɛ wobetumi de saka onipa bia no. Ba de kra ne de nya dan. Yɛte asi. Yɛtumi ayare. Ni ba betumi de saka kae. Ba ye kra ne wo ye mu ne de. Hey. Ɛyɛ Awurade dia. Amen. Obo wuro batakari. Bo man ro da yeso. So odi ba tan wa. Obetumi atan physical. But the Awurade so de ba kwa koduro no. Ɛyɛ dan ya ba koduro ho. Amen. Wa amen sir. Amen. Wa amen sir. Amen. Now, Bible say obo wuro atade no. E de abo boja yem. Adam sa de to amna donko mu. Amna nso nya dan enim. Na wo kai to aso a wo say omo de to amna mu no. Na ne nuanom te ho mo ye dan. Omo didi. Hallelujah. Amen. Show wo woni nguase obi celebrate. Ukwa yi ase a ana bo ho mo su kokonsa su. Obi awuo no ehɔ na obi su kokopede ma. Obi awuo no anasa obi yare da hospital no. Nti enye me hwanwa sɛ Bishop Benanyako. Wo yare da yare ba so no. Wasem obi amehwɛ no. Odikawo because Johnson here ebi mu kuta phone ekotwa no abra obi ho akyere no saa time no so na obi so sere ayo tan hunu enna se di bagina serewa Oh. se wa to fom a ana di bagina serewa so ko to abna bi mu a ana di bagi ho fewa Awurade so ba be yiwu. Amen. Awurade be yiwu anopai. Amen. E ba bia phone lines no e bia no afre. Amen. Problem bia wom anu ti wa. Sir Joseph wa di gugu dia and you don't have an excuse to fail. We need excuse bia. Ni anu matan no e de na to am na donko mu. E he na wo koduru. E de na obi dia ye wo. Yesu say sabatie ene ensem ya ye kan a na do akuba di akire. Na de ya bompa ya. Ba bia wo koduru bia no. Awurade be say you. Amen. Bible so oton no. Wo yi ni framranum ana wo sa ton no he se di pata wa ye wo Papa. o ma tan na ro atade na jade ma no e de da to amnam amna nsuo ni mo ayi na framranum asa ton na konko aso mu die na obi dia ye wo ade nti na wo to wo kasa Joseph ni nuanom ni nuawo moja baako o ma tan no
obu wi na masa ton na enye enen kwaso mu yo kanedie no Bible say Joseph no ya abrantie enti ye de ko kwaso mu a ye de koso be gunsa se de be ya untumi nyane ne ye de won nante fia be say ahane boga e dey na wo fam you don't have excuse say Joseph odi nkunim dia na say urade ka no ho dia ene say urade no obasa ka ye ho ne amen ye di kugoda amen ubetumi de yeto tanku we ba me ka che wo say ye urade aka fa ye ho no ye urade aka fa ye ho no onya ye da amen time no so ne be phone lines na frɛ e die na obi di mfam won pa bo ne say ye na urade asoma ye say ye ne o medi nkobo say na obi kan wa e ba bola dan dia kodo so bona dan dia kodo so obi ko wu a bola dan dia kodo so ku obi di watum and the urade be you afrim amen obi o ha ye time for nothing na Bible say mo ton no konkwaso say urade nsa wo so a onipa de obedi asi ubeko sohim papa ubeko amanium nanso urade be you amen ye de konkwaso mu no ya ton ne konkwaso mu no tie o Bible say wokodu Misraim mamu no nasra ni pandi bi wo ha ni didi wan Potiphar yetie no wasan kakra bi Genesis 39 verse 4 going on. Achekin kan eduasan kunu yimu enan eba no say Joseph nya nani madom na osomo no. Na odi ni si ni fie so. Na odi de owo nyina hye ne nsa. Na efiri bra odi ni si ni fie ne de owo nyina so no. Joseph nti Ewade hira Misraim ni no fie. Na Ewade hira ba de owo nyina so. Ifie ni efuom. Na odi de owo nyina hye Joseph nsa. Na owo nti onhwe biribiara agi aduane a ono ara die nso na Yosefu ne nim ye fe na eba se echire no Yosef ura yere tu nani sie ne so na oka se oni memeda na nso ampene na oka kire ni ura yere no se hwe se mi ura enya minti onhwe de owo ni fie na odi de owo nyina hye mensa obiara anye kese nsine me fie ha na onkame me bibiara diwo enam se ne yire nu ntira na adan na menye amumuye kasie na menye boni mintia onyankopon na okache Yosef daada na nso Yosef entie se one no beda na ama ne nsa anka no na dakuru bi a ekọ edan mu se orukoye adwuma na efie ho fo no mu biara ni ho no ni wayire no so na taade mu kan se one memeda na Yosef jai na taade numu woni nsem dwane firi edi na oba no hunu se wagya na taade woni nsem dwane afiri edi no ofrefre ni fiefo ka kire won se monhwe okofa hibiri aba rebedi ye hu few baba me nchen se one me rebeda na me de ne kese me tiatia mu hallelujah amen tiu me say enet otahunu bia wodemo no nipa bia wotan wabra wonya hwe no awurade betu adeka amen enne se wo bi sedem so obi etu le niesi so se obetan wa de wakwa wie bone a enne awurade se sadipa no betu adeka amen obetu adeka amen obetu adeka amen obi a wonya ne hwe no ode na niesi so se wo tan wa mo feli in life no awurade betu adeka amen obi a ya ton no Abrante ya ton de na konko asumu okodu ya na nimonyam na Awurade de amane nti no odu ya Potiphar say hey Abrante bi so mato brada be fie nyina so ma me hallelujah amen me se ni baba ton be Awurade be di wachi amen ni baba ton na so wie guribidi there is no excuse to fail afi okopie fie wa ye di bibia pepe the Bible say Joseph nti Israel ba fie ho afei de na tanfo kese ase pie ho bio eye Potiphar de ne yere was krache brother ne memeda tese Joseph de ba bi o du bia ne nua no tan no aton no ogodu ba bi so a
when your favor crabia, not the year so, I don't know some man. Hey, will be a while. Nipa twintwan na kwa mu saa ene wo Yesu Kristo dire mo Jesus obi o twintwan wa kwa mu a wo besa wo nie de ba koso to me ni wo Yesu ba bia sa ni pa do ko bia no Jesus uboso ne tanfo bi pie ho ene wo tanfo no Yesu bujan kanani amen you will never fail amen you will never fail I will never fail they say you will never fail you will never fail nano na me so fo ma me musranam ana abaya bia ana sister bia me go pay adwuma for the first time me wura office no secretary sister the woman ni mo na pampa mo me so be nya no hwe o se pie ko hey abranti afra me pay adwuma ye sister me ni mo ba bia o what time ya pam me free office ho na nya go bo cha de no o paro me no na adwuma wura na so ba ana me na adwuma wura de di nkomo ana ye fa go sa adwuma no sister the time wa adwuma mo ho sa percent ye yimadi e ko wi e che ona yi nadi na no me so for me sa nam ana go sia no sister no wa bodam sabe chere wa bodam ana wa kasa no oko eso kane no ahofe no fa nya hwe me nya ne boni bia o ba hu mani mu no awatame sanu onim se nyame na asoma me hey ana de otan bia wa bodam Jesus name ya bia phone line no a ya bomba ya mauna obi a watwe wudi bia totankru wa mu ene wade ma na bodam amen wo wi e be fe amen sister do hu mi ana ni bom ani mu ana dane na chi ana me se mo sare sister we mi nti na o san yo wa bodam complete me na mega show say wade say ono na mo a uni kugoda amen you can never fail yes. Amen you can never fail amen dia watawo no basi ye yiwa di wadwuma mo no ade ba chini ye na di amen dia basi ye tu fu fi ho no ade ba chini fi ye tu no amen Joseph afede maami so ne meda wose bi tumi nya boni science ame master na wa twa to Joseph so wo bi ade nuanom tan no obenya ba bi so sha nani master ira se twantroto no so yeda ko tu fiase e na wo fam there is no excuse to fail yes say Joseph fast ade ma we nyina mu na wie ye ne yankunum die dia e de ba bia wo no jai sa wo sa ti di pe bi so anka Joseph so betu ka say bra mi brenya e minianom bra mi brenya e papa bra mi brenya e Potiphar ire na so na wonim nyame a wonene nam hallelujah warinya yenda ore pa yena yegari orinya yenda aleko na yele sabia rayeko yesu dono orinya Jesus love, I never forget. There is one thing I do, everywhere I go. Jesus love, I never forget. I never forget. Jesus love, I'll never forget. That is one thing I do, everywhere I go. Jesus love, I'll never
ti fita. Hallelujah. Ye Nyankopon no. Ye kwa kowie nkunim di. Amen. So how ne amane bi ba. Wo de Awurade. Jesus. So obi so do to taku wa mu a, you will never fail. Amen. Ombetu bi power to amnam. But so long as Awurade kwa wo no. Jesus. Come na no da. Hallelujah. Ombetu bi chanta to so. Ye wonya e kwa so waye. Nanso se Awurade wo fa. Se Awurade wo fa. Se Awurade wo ya fa. Se Awurade wo ya fa. Joseph he dey offer your man so fiase ton abrantie me kwaya na so be bae na so Awurade aka da ahia kire no hwo Awurade aka da ahia kire na so de namu na dene ba wo de aka kra bi ye bia phone lines no atumu a freye aka kra bi de phone lines no 0200 603 602 ebrado so a low TV set no se bi ba so watawa wo de frɛ ye ba bompa ya tane agudo so amen so obi se bi ayi wadi ma ade ala chima ko de yi nadi ye de aba ye bi bompa ye o ta chima obedi adanse okumase microfinance ana manager bi tata na saa se be yi nadi ani ye bompa ye ma no abaya do du ta chima na manager no ya mano so boga afede yese se manager ni ho a nipa o ya de pa obetumi a hye manager na e ya sa abaya na amen eso ni ya show dismissal letter ade amano ade a to office ama na ko hu ba ye bomba ye Friday Monday no nim se ko dismissal letter okoi na promotion letter amen se di mo se yi wa dia ye fra time so na fra ye bomba ye de o ti fie ho no a o se ye ntu no me se wo no ye betu no amen ye o se ye bono fra adwuma ho no ade ba che ni apam no amen ye wo pia wo to amre mu no ade ba che no me da amre no amen o Joseph wajina ni so agoda fiase we na ohene so daye ohene so daye sa wonti ase Joseph so daye so na Awurade yi ni kase ye kire no eni tine Awurade ama no sa hunu mu no sa obi so daye o tubi kire ase e bi sa Joseph so daye no ono ate daye na se enti no ate daye ase na de Awurade ba ye me so de bani pa ka o se kona mani pa ka o se kona mo mo yama juso mu ani ma se wo ko sia wo boafo bi hallelujah enti wo te fiase wo no na obi so daye o fiase wo no akira se Awurade o body frenya o body boafo ana brante bi o fiase wo Joseph de o che daye ase na Joseph che daye ase se ebe yiwu ani yi na mpa ana Joseph ka che se so kwa ya den kai me eti ohene so daye a wonte ase no ado ohene se be penim difo bi pa na hyem sa daye we ase ano se o ohene mi wo prison no heu Awurade ma wo so a mani ba fa ko se for da kam me se Awurade be pagya wo amen na ye di pa se wo mo tata Joseph sa na da ko prison but prison ho no ana Joseph free ba be di kunim amen akwara se ohene wo da ya waso ide minima kwa bi wo prison se de o si kire da ya ase no na atamfo nim se wo to Joseph se na nim se Awurade na aso no se obi se on na ye wa oboada Awurade na aso ma wo Abraham ye na mi Awurade na ni enam se obi tirim se me na me ye wa obi tumi nya wo da na mo wo ka wo se kona no na Awurade su pagya wo amen na wo hira so dae ho na ko tsase afa ye bo wura prison ebe du baabi no ne ya to atwere nipa hia obi o ba asabe ba sa wo wa mamu a enye amen wo a wo me no jaisu no na brado su na ye fra ye bia life to ma and never for more course akaba 3 minutes bi me pesa wo ti ase se Joseph anim kuguo dia se nipa nyina atan no na Awurade do no e ma ni be di nkunim dia you can never fail amen eti jaisa wo do nsa echeche bibu so se we na anhwe me we amoa me mbapa anhwe me wo fa anhwe me
we na yeme obi anyewo ena me mo mpaye so bo mpaye sesia bo mu se onipa tumi nya woda amen now Joseph koya no so hene oda ya waso yi eye say o say he na nimdifo be ni na Bible say wo hene abo Joseph abaso yete na abaso bodo 42 word Genesis 42 verse 25 ti abaso bo a Joseph nyae pacho na Joseph share say won fa eburo nhyehyɛ won kotokuo mama na won na ne wo mu biara dwetɛ nhye ne kotokuo meba Awurade bo ohene bo Joseph abaso aba Joseph abaye prime minister ohene ka say sanim die we die sanya san we die me huru bi da enti wo efrida de ko wo Joseph me man nyina wo na be den wo be hwe so wo be hwe bibia so wo be hwe enua ne so be hwe bibia so na Awurade bo na abaso ema ne be ye prime minister be pesa wo ti ase say Joseph no nim say onya house master Potiphar no de house master but Joseph no onya house master obeye prime minister enti ba bia wo hye no enya ho na du Awurade di wo wie Awurade di ukasi ya be hye won sa amen ama nipa nyina be koto amen enti Joseph be ye prime minister no afa de koba ba o man no so enuane nyina so de hwe so ana ne nuanum na moton no ne nuanum na mo ku no no ne nuanum na mo twa toto no so no ne nuanum na mo pam no no ekoma ba omukuta chance e go sere aduane enti 42 no akai 25 no pacho 42:25 kedo di yedi nuanum na Joseph share say won fa eburo nhyehyɛ won kotokuo mama okay na won na ne wo mu biara dwetɛ nhye ne kotokuo mu okay na won ma won akwanso aduane yo na wo ye won sa na wo di won aburo no soasoa won afunu mu na wo firi okoi na wo mu ba ku buo ne kotokuo ano sɛ wo rema afunu mu aduane wo asoye ho na wo huni na hwɛ na ne dwetɛ no hyɛ ne kotokuo ano na wo ka kye ne nuanom sɛ wada ne medwetɛ no ama me na hwɛ enhye me kotokuo mu na won akoma tutui na odi ahopofo sisi won ho sɛ ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɛyɛ hallelujah amen me say nipa no a prince omopo wa hwe ase no saafo no a ba be show na ase amen oh amen so amen onipa biara a wopo nkuguo no Awurade be pagya wo amen because you will not fail amen sani ba be show na ase amen Awurade be yakese amen obama wa dare amen watamfo nyina ba be yo na ase tiaso amen yo be so be ware no uni fie ana ba ko refreshment amen ne 1% wo benya kunu no se wo ware a ni fie refreshment no park no so be yema ni fie ho na mo akọ no anuane ne wo pa wuo no encha be ko da yie amen he say radical ho you can never fail yes oni a wutie me se wonim Yesu a ene wo nam nkugu kwa so but say radical ho ko adia dudu a waje no no wona waje di wo ma won to be so be na ko ma so ye ya ko ba dia you can never fail hallelujah say Joseph ali nkugu na say wiye no Joseph nuanom ebe hye na se dia and I'm telling you say stop complaining amen jai sound do say tese go for me so ya bia phone lines no 0200 603 602 mama fair WhatsApp line no ma wo say mo fair bebre mo fair TV do so 0200 603 602 when that time ku obe na onemu Freddy Empire ma Yakubu asema ba wie yaka yetumi se obi tawa se wotanti ye ya bia to so a ene frey ye bi ya no ya ne be fi so amen ye na radio wi mo ba wie ye bremu all nice session Yakubu na sebni yes ni odi ye Joseph bi anya adwuma dabida wotan ku we bi ye ntum bi anya adwuma ba bi ye be se ni Joseph ko se no ye no ko to na do ko bi mu Neso radi bebo no. Neso radi bebo no. Neso radi bebo no. Neso radi bebo no. Epie na unamu. Fresesia 0200 603
602 ye bompa yesesia me say otan bia wodan mu no Awurade be you afrim. Amen. Followers of Christ Prayer Ministry International, if you are here all night session, Awurade na hu yamobo. Hello, friend. Hello. Good morning. Good morning. What's up, free? You. You. Fasa to 9 so. Eja wo Yesu Kristo Nazareth dirimu. Ye bom pai. To me biara. Hey. Efe Awurade. Yes. Na aba 9 so. Sir. Ya to me wo Yesu Kristo. Yesu dirimu. Ye pay for who dey the mouth. Amen. Otankuwa bia. Hey. Ani pa bi town. Yeah, town. Ama wo 9 yo ya. Yes. And the devil. Yesu dirimu. Yesu fan camera mo. Wo so 9 ka so da. Amen. Oh Yesu Kristo dirimu. Amen. Ne wo gidie ne mfre. Amen. Ye na Awurade asoma ye. Aya homache menna frɛ ne mo mpaye ma wo asabra ba wie dia ka yetumi 0200 603 602 mo amfrɛ Philibia mo frɛ munya ye like to na mo frɛ no WhatsApp re de yetumi fa na mo frɛ studio line no o frɛ o di adanse beba ne o frɛ no ɛna o so ba na adanse Awurade na aseye ana ode na asema soma ye o fepe loyalty bi set no line so ayese na so ko so are frɛ na me ka kye wo se Israel Yakobon so ru no ti asede a wo benya danse amen wo benya danse amen wo benya danse amen ye bompa ye ma wo bia sisi a woda ho na mu ntu ba kye no obi wo ho a wanda ho se sia Awurade no megasa mutuma cheno otumi kasa ye panje frisro Jesus asese ni ba so aka che yin Yakobon se tumi biara abutu no so ya no si ba do no o te no ho ni wona bo ko oli kabori go se Jesus Christ. Me say enne Awurade ba say obeyi nipa. Amen. When I say what you can never fail. Yes. Say Awurade ka ho a. Oh. Wo de moment chichiro. Sir. Hello. Ajan pata tunjen kan. Enka ho sumenia. Odi ni be am free. Le pata mi katasi isi region atem apampatia. But what's up say? Le pata ni adamu bia mati. Nko toka bi. Kana mi to ama otan ba mi to a obia me kura na nti me ma je se me ton kan. Ta no ma ya bia nte. Ni se bon pai man. Ye bom pay wo Yesu Kristo. Yesu dirimu. He obia tiri sika ko to de ka. Sir. Ni patai no. Otai no. Ene wo Yesu dirimu. Wo Yesu dirimu. Ona wo de abrantie. Ato ta ku wo. Ya tumi wo Yesu dirimu. Ya tumi wo Yesu dirimu. Efini ade ko. Jesus. Tanfo. Ebe ne na so ntia. Yesu dirimu. Wo Yesu Kristo. Yesu dirimu. Kasa amen. Amen. Fe wiase. Hello. Hello, good morning. Morning. Maso dini obi afefi. Maso what's up say? Bibi ayo hefa. Usi bibi ayo. De ba de na ayo. But my own dear people, Be 30 years de encoda. Eja wo Yesu Kristo Nazareth ni dirimu. Jesus.
to me biara tesa de na chi amen awurade no tuna wasuma ye ye pompa ya osu buema ye osu buema ye osu buema ye osu buema ye abia biara o mari de mo aji ya to me wo hello hello good morning Bajo Dino be akase free. Free Togo. Bajo what's up say? So I say abrabo no. The 65 into no fi ni ho. Eja wo Yesu Kristo da zese de. Enya fi dudu e na ma di padi nya sika. Wo Yesu Kristo dire mu. Jesus. Enne ya waka wasema cheradi efi na de ko ufa sika nya hwe amen me so ufa sika nya hwe amen atamfu biara o so ni sika so bi Yesu Kristo wo so ye tumi me ji sika ba o me ji sika nyina de ba me ji wani mo nyam de ba o Yesu Kristo de hello o fair line no lo TV set no me say ene wo bo am frɛ no aya dan se ko no ko fie amen ye brada kakakra bi mo frɛ ye o frɛ ne ye bom paye mawa emma da se ye bie ya no bom paye na sa asem na so te so da se Joseph anka mre mo hello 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 good morning but hello TV set no hello TV set no Ulo wa TV set na mati yanka hello my sister Joseph akam na mo a na ni nua no mo matan hello good morning ba ya kasa kasa mami ba so dino bi afefi Kumasi ba so what's up na say no so jam ko ni ni na bom so ni ta so mo bo mi no mo bom pa na mi ni nya wo jam mo do ran ko la to me biara so ri se ba ware yes di mo and so our first studio senti Jesus na rade ho mo ye so nti e fi na de ko sunsun biara kuti wa ware mo no e fi na de ko Jesus e fi na de ko e fi na de ko pa to me biara e wachi Jesus o Yesu Kristo dire mo amen e rade ba boa wo yes e Yesu dire mo amen hello good morning Calling from Sampa. Yes. Sahana, I was promoting and I'm a content Christian. I want to get the cassette of your preaching. How can I get it? You want to get what? Pardon? Cassette of the preaching. Hello? You said you want to get the cassette of the preaching? Yes, I'm now working on the TV. I want to get the cassette of the present. Okay. Go to YouTube. And also, I want you to pray for me. Since I became a Christian, I'm facing much problems in my Christian life. Okay. I want you to pray for me. In the mighty name of Jesus. Jesus. The bumpire. The finalico. Jesus. Adia biara. Atra umpaja so. Your progress. Yes. Adia biara. Jesus. Atra progress so. We cast it. In the name of Jesus. Jesus. Hello. Hello. Your bumpire. Monfre. Your smaka krabi. Me say enadi opa dance no. One no and enfrey papa na so pay tape no you was Samdakus TV on YouTube and I say obetimi afrey any of our numbers you be send the link na ma ho na what you preaching no ne nyagobo afa yeso aka no on person say tie bio ewrade na asoma ye nka ya dwene ye ka de ewrade aka and ti papa no ofrey a when you call our numbers we give you the link ye bom paye aka kra bi ni apon when na afrey ewrade to me no na basa na yake si wadam ha yes ni ewo frɛ no ewrade beje no amen inshallah ni so yese hello good morning Papa. Yes.
Because when I'm going to say, Efia Boatma. Efia Boatma, open for. Aye. Eddie and the Radina how much open for. Eradin show us beautiful. Your bumpire was yes, your bumpire was yes, yes, when you go on a new assembly say, oh, Baby, you say, I was so many, and say, yes, I was so many compound. And you go on a assembly, catch you with your bottom, come in Biara, attendance, yes, over your phone, so to be yes, I found one for Eradin. Amen. Hello. Hello. Good morning. Morning, Papa. But you didn't be free. But I feel very Sampa. Sampa, you enter the organ. But I'm passing not for so problem. I used to have to send. But you must have remembered Not for so problem. I used to have to send. Oh. Something I go pass somewhere by no. Yes. You pump pay. Well, yes. Problem being what Joseph Anton. Sir. That's why we are ready to you know. Oh. Book problem be with them. Well, yes, sir. Oh, yes, to Christ. Yes, sir. You go for one. Well, yes, to you Joseph family. What does it say? Yes. What be you could? Well, yes, to what be you could? Well, yes, to what yes to do. Well, yes, to what you dance baba. Jesus. Amen. Followers of Christ Prayer Ministry International. Yeah. All night session every Friday live Kubawu Studios so Friday no bonfire ubenya dance. Amen. Everybody na asoma yen me say there is no excuse to fail. Say Joseph ohone mani nyina wan failure wa wo first sia no ye so mo miensa mi nan bi na ye free hako de wo free bia benya dance wo so free Libya for a more fair ye mobile lines no mobile lines yet to minimum kasa. Ye pe last two callers. Ni oji die no. Callers mienu momra sesia. Mienu last two callers. Ye bom payama adansi aba. Amen. Hello. Hello, good morning. Good morning. You was already do we are free. Good morning. Good morning. Nyame adumo. What's your low TV set no? Your friend JK Ata. JK Ata. Ata from Apenkru to Apenkru. Apenkru? Yeah. What's your WhatsApp say? That's what I say. I'm paying the Atomy. And paying the Atomy, paying the one. And by the tour, Mefasa, I'm with plenty. But this is difficult. This is Miska. You, I was up 1 month. I'm going to you. I just want Yesu Kristo dirimu. Jesus. Impenidia na atu da rani na di amao. Yesu dirimu. Enya sika di edito. Ena eju impenidia di shawosa. Eju impenidia di shawosa. Yesu dirimu. Eju impenidia di shawosa. Yesu dirimu. Yesu Kristo dirimu. Jesus. Uba frebio no. Yes. Na di adanse na bae. Amen. Owo Yesu Kristo dirimu. Amen. Ewadi Israel. Amen. Yes, if for the afraid you. Ofra openini say adidi ato no. 65 years. But I am telling you, say, that's a day no, no, they dance aba. Amen. Radia so no cre. A boy raho. Beba chow. I am on fair numbers the screen so no. 0244 877 324. Your phone you may dear no met be fair mobile numbers no. 0244 877 324. Just say the last call 0200 603 602. Ofra ni abom payama and we say twatwo eno na ano hye when na afre the twatwo followers of Christ Prayer Ministry International you were Asaso Ophelia Johnson a ho na awurade ama yakwan na yedi adwuma me pa chaw say awurade makwan na ye bie asori tumu a mentre fie kwasia da bia ye kira kwan na ni amasom wo ba
Awurade bɛyɛ ho nsɛnkyerɛnne. Amen. Asɔre mpanyinfoɔ, asɔfo maame mpanyinfoɔ, ɛne asɔre mpanyinfoɔ de wɔ dɛm ha. Yɛne wo bɛkyɛ Nyankopɔn asɛm, ɛne wo bɔ mpaeɛ. Aha ne yɛde dwumadie no nyinaa esie. Yɛde dwumadie no nyinaa esie. Osɔfo Daniel, mina mede dwumadie no nyinaa ho kyea me. Meka kyerɛ wo sɛ, da sɛ nnɛ bra hwɛ yɛn. Frɛ wo nua bi, na ɔne nso frɛ wo nua bi. Papa na ɔfrɛ yɛ fi sampa no. Call our mobile number. We will give you the link of our preaching. 0244-877-324. When you call this number, I will give you the link. Awurade ahunyamɔbɔ ɛde ɔsom no aba na wieyɛ. Awurade ɛda wase sɛ ɔhunyamɔbɔ. Yɛde wodi na hyɛ aseɛ nokwasɛm sɛ wabɛka yɛn hintasɛm. Yɛde wodi na ɛsɔre so. Yɛfiri ha ne yɛfiri wo nsa abaa mu. Kɔsɔ abɔ yɛn ho ban. Yɛne yɛtiefoɔ nyinaa. Bobi ho ban. Na sɛ wiem tete a yɛde aseda ne kabea ba ɔdene. Wo Yesu Kristo din abɔ mpaeɛ. Amen. Ewe ye brem Awurade ahumɔbɔ ɛde na dom abɛdom me. Sɛdeɛ mo nim me no, me din di Sɔfo Daniel. Me da followers of Christ Prayer Ministry International. Asɔre a Onyankopɔn ɛde ne honhom de aba asase wei so. Yɛwɔ ɛsrɛ so Ophelia Junction. Na program a ɛkɔ so wɔ TV so yɛ all night session. Mo a motie me frɛ tikyiri ne bɛnkyɛyɛ Italyfoɔ, Brekumfoɔ, Sunyanefoɔ, Tamalefoɔ, Ɔdaafoɔ, Tɛkyimafoɔ, Sunyanefoɔ, me bɔ no magyapan. Mo ne yɛ bɔ mpaeɛ ana Awurade ma adanseɛ. Yɛ toa dwumadie no so 2020 wei deɛ. Yɛsɛ biribi abɛsensɛ wiem ama abɔ nipa nyinaa hu. But deɛ ɔbɔ mpaeɛ ne deɛ Awurade bɛgye no. Enti me to nsa frɛ sɛ efie da biara hwɛ me Kumawo TV bra na yɛn nyinaa yɛ mmɔ mpaeɛ yɛbɔ mpaeɛ ama Awurade ama yɛadanseɛ sɛ woanhwɛ yie na wotena hɔ a deɛ wohunu no ɛbɛtumi abu aba mu deɛ wohunu no ɛbɛtumi akum deɛ wohunu no ɛbɛtumi agye wo nkwa afiri wo nsam bra me yɛmmɔ mpaeɛ ɛyɛ 12 o'clock yɛ numbers ne wɔ screen ase no wofa number no a na wode wo prayer request ba na ya pom paya ma no nya danse 2020 ɛyɛ bible menyi ho mfrim osomfo Sɔfo Daniel me na me di dwumadie no ho kyea me bra ne mo mpae ne Awurade bɛboa amen. Kumawo TV amansane yena yediemu yeda wasia ensado yeyiwaya ntumi sado yeda wasia ensado